Abusua enche bia ne nya ne ntie se ochiman hene osaje fo amuati ofo repanyini ohene ba kwa na osom no atene ho mekire odawu hene bra na ochiman hene ekọ Etwereso akosi hene wo honom na ehonsam ebeye deja egusu a ekoso no na enu achi yete se ni din ya ode ema no ya nanka ye friend da asebre no woje da asebre title no ya enei omo ankasa soso etumi afa ode ne ho edi aka ho enei ukopie mu ewo odawu hene eye ode ne ho ofusu kwabi aye bi ahwe ya omo egusu a womo ato omo ho na omo hwe omo nkuro ya ewo ho no no mode akekire kuro no na enum honom ne nya ne ntie se adehie bi anase abusua panyini no ya owo odawu honom no ne wo fa asefo akose abusua panyini no wo krom honom no anase owo adehie honom no womo atu no enam so ema omo de odwan tuntum ekọ honom a omo kotwaaye ede ekanche ya na omo de se bibi kire nananom na omo de ne nan no koma ohima ya owo odawu honom ekire se womo atu abusua panyini no fi ne ekọ onye abusua panyini ebim ne kire ohima echampom otoso mienu ena omo koye a womo de ekokoma no ne no ena abeto dwa se ohima no ankasa ene abusua panyini no etu na de so ne mpanifo nkaye bi enso so atumi agunsa aba bekasa ede a kire nanom ene Ghana fo nyina ese yintu no na ohima asema wo kan nyina ne se sebi de kan yemfa abo tuntum ana odwan tuntum entwa ema nananom anase nkonwa de toso biem so no wono a ohima no ena si abusua panyini ne sa si da sebre kobi ode no ho kobi no enti obi antumi entu no abra ono ewo honom na abra ohima egunsa na oka bibidi a kire nanom no mama yenkotie ya dia kra mama yenye nananom nkonya kase ende mania bidi papa sansa mini wo hima bidi amantie no bidi odawu asa dasnase me na me di da sibra na si odi oni da sibra na odi no ho no na me di adi ade Etwereso ha enti me aso na me di pani ko bio edi abusua pani wa ha enti sene obi a minnim no asi wotunu a menti ase enya no kra so da abusua nyina aka me ho ota mechi edi papa edi abusua pani na no se onu odi di abusua pani to tunu onu se ni pa ko nka abusua no oso wate ne ho okodi aduana no ba 7 to me ben na wo aduana no ba 1 so emma mutiri so na ye bia nka mani mu nana no nkonya kase mu na o munyi tuna mani tirada mi kura mi se mojo otie dua mi betwa ne le ama ma nyina hu se omu de omu ye na ye fake enya no kure ni omu ti so pa amodie ni omu ye nyina ye kwa nana no nkonya kase maje sawate ofosu pima awdi tie udi be tie kuro mu wadaru mo omu kwa minimo mo so mu so mu ye pa ye atu first abusua pani a me ohima champo ma be so mu ye me na betena me na di atra treso a owe makonwa ma me no omu so mu tuna omu boa omu ni mu wase ona na no we abusua enu achi ana abusua panyini no amu nsoso edutu dwa a wo kire se ohonom na emrantie yi baaye ya wo beka chense wo mu atu no na nsoso no amamani amane kwan so kwan ye fa so tu opanyini bi wo fie titi na abusua panyini no wo mu amfa so na ohima na ma kwan ma agency so nti se ye betu no a eye abusua no na ohima na so ohene ye oye odawu hene no omu na so mutena se na omu bo no kwa edu chense se ni senti na ye tu no na ni nyina ankoso sa de ono ogusu a soso eye abusua panyini wo odawu na no matankonwa yentie de ono soso abusua panyini no eka ye de fa ho Cherian papa me. Ya chira won say ma won. Asase ya won san ni o. Nanam ko nyaka si. Wona kwa won san ni. Awon fra won san ni. Ensense nyina won san ni o me din sa no. Adan na nwumre. Ye bo mu din sa. Boni kura yikura. Nka bi je mu o. Eda ho. De shiu. Ambete kwa hwekwa. Edwin na busia. Da no. Na
da se bra Zapa. o tin si wayi no da se bre Zapa. afiri ni so Yes, you na ya si no ya bona bodin so wo de no Zapa. ah na only ya fi so na me se na de no ho a Zapa. e to so be na bom biem Zo. na yeti ye baby na no no pay Zapa. mudi dwambasa Zapa. e de aba me fremo e busa mo e de na mo ye asetre ni sen Zapa. ma ye mu Zapa. Zapa. na mudi ejuna mo ndi mi anka se ndia Zapa. eno kire se Zapa. adwen a mo de ba ho no enya adwen papa me frem abusua me frem cabinet ansa da bi so abusua Zapa. eno na ma tren konya e bi se ye yi mi frem abusua mo na de me ba na ma tren konya Zapa. se me mra Zapa. na me meboa e wa himfie Zapa mo. enso mo man no Zapa. na Ghana man ko Zapa. odo man atia Zapa. e bubu Zapa. sorry Zapa. na mo abrante kwa Zapa. abrante kwa Zapa. e poma na gina na nanum na gina hani Zapa. mo ya abrante kwa Zapa. na mo sorry Zapa. mo di dwan Zapa. e de bese ho bese Zapa. o dwan ko mo de ba o cheman o da ma mamre no Zapa. e fo dwan tuntum enya mani o fo ni no na ya tira mo nsa Zapa. o dwan mo de ba ye no Zapa. mo mo mfa mo ade Zapa. o manu no e ka wo fom Zapa. se ni pa na kuo na mo ye no Zapa. ni abusua pani a da se bre Zapa. odo no abusua pani Zapa. me se nkofo no Zapa. me nu mo Zapa. eni cheka bia ka nkofo na mo ye no mo ni cheka bia Zapa. Unimum. me nu mo Zapa. ye ye bibia o mo ka ho ne ye Zapa. odo man kwa so Zapa. asante man kwa so odo man kwa so odo man kwa so Zapa. Etwereso mpuntu a atia sensan no Zapa. mo a nyame a wo soro no Zapa. na nanum konya kase Zapa. mo ma Etwereso Zapa. enkoso Zapa. na nyuma pa Zapa. na adwuma pa Zapa. emra Zapa. na mrantie Zapa. e wo kurom Zapa. omo nya bi Zapa. enye Zapa. na sa kurom ye ebotom ye da na kurom ye de Zapa. enu na ye hwehwe Zapa. ama odo man Zapa. na bi aka Ghana man Zapa. eni ba bi so nyina Zapa. na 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 to ko nyina Zapa. yan kwaso Zapa. odo no kwaso Zapa. Zapa. mumo Pia. Otero. wie nti abusuafo na amane no sɛ si etie no no nti we emrantie no na sɛ mabunu no omkɔ no no omo kyerɛ sɛ abusuapanyini no wo kurom honom no ya ɔno ahwɛ ama ɔdawhene sɛ watwe ne ho de afiri da asebre ɛho no ɔsaagefo motifo panyini ho no wɔn nte ase nti no wɔn to abusuapanyini no ɛka ho bi ɛna yeyi ɔhene no enti wɔn hyɛ ase de afiri fam na kyerɛ sɛ kakra na wɔn da betu ɔdawhene no ɔhema so kyerɛ sɛ ɛnya adeɛ a ɔdawhene no wɔtu no na atu no kyerɛ sanso wɔn na de ne sii so sɛ ɔdawhene yɛ ɛtwerɛ so kuro no so ɛka wɔn ho a ɛnyɛ adeɛ a ɔyɛ na adwene so betu no nɛ asan atu no kyena enti kwan wɔn fa so a wɔn etu wɔn so wɔn ba betu abusuapanyini no ɔsɛ ɛnyɛ no kwan so a na ɔno so ɔnyi ntum enti nanom nhwɛ na ɔmo nyini dwan no edwan na da so na wɔhwɛ no ɔmo yɛ mamani amane no ɛno na da so na owie wɔkyerɛ sɛ deɛ ɔmo ba ti bia fa ho bia no mommɔ ntungu na fi na kɔ deɛ sɛ deɛ si tie no a na tie no ɔmo atwe ɔmo ho nso so ɛde afiri nananom ɛho yɛ mekyerɛ ɔsagyefo moto for panyini ɔmo ni hɔ no mu biem akyimkofo duafoɔ no ɔmo nka atankonwa no ho biem a ɔmo de nsɛm moi aba beto dwa na yɛnhwɛ wohwɛ kwan a yɛfa so ana mrantie na gina ya wɔn etu ye no a kwadu wɔn de bɛbɔ no no ɛwɔ sɛ nkekodi ɔhene ne hɔnom no ɔhene ne mu de kwadu no ɛde etu abusuapanyin na sɛsie so no ɔhene no wɔn de kwadu no kɔkɔdan no na wafra asɛm no wɔn aka de etu abusuapanyin no ɔno nso so ne abusuapanyin no yɛ wa ne ɔhema no etu wɔn hwɛ mu a bibi no wɔn betuma yɛ betumi etu abusuapanyin ne nti ɛna wɔn so wɔn kɔɔ yɛ a wɔn kɔyɛ saa no na kanfo mamani amane kwan so de se ebesi abusuapanyin no a ana no yedi ho nkɔmɔ hanom sɛ wɔn nyinaa hyia na ɛma mpanimfo wo fie atena ase ayi obi sɛ asumasi ana so bentin ne pɛsɛ de di akonnwa no nti ɔno ɛna yɛpɛ na wɔn ahwɛ ato no so aba yɛyi wie a wɔn de na kɔ akɔkyerɛ ɔhene no enti kwan yɛ fa so yɛsɛ abɔn bɛbɛ hyehyere no hɔ ani gya no kwan wɔn fa so wɔn si abusuapanyin no saa kwan no a so ɔhema no wɔ hɔ no deɛ ɔno ana di anim wɔn si abusuapanyin nti ɔhema no na ɛwɔ ho kwan anasɛ mo pɛsɛ mo tu na mo na mo de kɔkɔda ɔhema no sɛ pɛsɛ etu no na sɛ ne nti na wɔsi etu ɔhema no
na ono so aboa mo na o da kwakoda ohene na ohene na asa afra asem no nyo so ohema no na nam so ono no de ba yi nti no ono na bebetu no da bi ohene ba de na o so ohene na tena so na wo hwe peko adubi bo no ansa na o matumi atu no ama na yeyie na sa anya ne saa de a na wo mo so mo akasa do mo pe kwakogu nsa se yetu no de yenye ne saa na utobusu panyin saa de ne nan akokoma no yo ohene da bi esa de abo tuntum enti misusu se process anakwan ya mrante ne fa aso no na entwa yi ebi di yawo so mu nyina no saje fa moto for panyin ebom esom man ye fe na wo mo so mate wo mo ho wo mo se amakro no se be mpeduasa man da so mna so ade hye bi kire se enyema nkoyi wo kro mo mfa ma wo no efiti bra wo mo kye mo ho edi free osaje fo ho no enyema nkoyi emfa mo mo okunim to nko mo stressa da braka enka kire so hene mpanifo no nhwe na mo nye bibi mfa ho na so se de enya asie awie me no kasa yi osaje fo moto for panyin na nanom konwasofo kufodia na namata konwa agunsa eyi ne title edi na firi honom da sibe na firi honom afen so wo mo apamo de na firi konwa no ho se fi na koyi wate ne ho a onka mo ho biem enti de aduru ne de uye bibia efa ho enye yi na afen so nkuro bia na nkahyehyɛ ode ne ho kobiase no so no wo mo so se wo mo atwe mo so ho edi afiri enti nkurokura no o claim no me no kasa yi ebi mpo asa afiri ne nsa ya omo se omo de nya de a ombe so mo da ohene ya omo so ate omo ho e de afi omo se omo sere osaje fa moto for panyin se omo se ba som omo ba na ase aba be som na nya de nei omo do omo ho kwakobo oda ohene a efa bi e de omo woni ho na efa bi so ko osaje fa moto for panyin nti omo asam na de abusua enya asam keto akora ya konkon ho no ntimi de mo besi anom se so bi ate ne ho nti nka ko mu ye eni adwobro na beba na so afa bia na se youth ni bi ntia se kromo no de ebe ye de pa de ama ohene no o so de nan esi form esa se kro na o hwe na afa bi de omani age asomu na wo mo ntia se ne kwan be so eni ebe fa ebe mo matia se no ma ka ho no mu nyina ahu se wona mpate mo no nyina eye wo de na be ye den san se tititi nyina no do mo ready ka kwa show saje for moto for panyin mu ento mo nim so na ye wo mo ehene kese ya wo mo ebom ne odan hene wo mo ne wo de kokosom ko bom kokosom o saje fo enti aba sei no bu okompo na sebi wo di brebu ho no bu o wa fie ho wa ye sei enti sebe yo mbeti ase no enye adwuma keto akora enti ebo mpa ye se bibia betuma toto yie na asomdwe betumi aba na bibia tumi aye kamante busua update kakra aba ewo dawu ne Etwereso na namata nkonya no eno ho amane na mede abesom no ADUMASA TV modern na hwe media handles ni nyina so ye so na bibia ntumi enkoyi enfama ye nyina mede mu si ha no brepem ye besan ehia mede nya tese mene kwaku makram